Obi a ɔba w'asɔre a otua tithe, ɔto collection ɛma wo saa sika no wodi bi. Wo sɛ wobɛdome no aberɛ a ɔyɛ NPP ni. Wonyɛ sɔfo. Deɛ ɛtɔ so mmienu, asɛm a ɔkaeɛ no, sɛ nka ɔkaa no tra sei koraa kɛkɛ a, me Honourable Chief Ametia, Akwasi Dapaah, nka menkasa da because me nua no no. But asɛm a ɔkaeɛ no, ɛkɔeɛ ara tra a wɔn se below belt sɛ wɔbɛka akyerɛ NPP party sɛ wɔn yɛ gyimifoɔ. Chief Ekita Bɔ tape no obiara hwɛ bi. Bɔ tape, play the tape. Mm. Yɛmi nkasa nyɛ play the tape and let everybody hears. Kata NPP foɔ akyimifoɔ mebɛdo me party no nyinaa mɛma party no alusu 2020 Isaac Owusu bɛmpa obi atie me a mo pamfa mo camera nsi me so na menka nkyerɛ no ɔne tumi a me apu apu siakai Owusu bɛmpa ma meka asɛm kyerɛ wo ɛyɛ bragging hwɛ meka no wɔ machine yi so Owusu bɛmpa atie me a me honorable chief baabi a ne ti hyɛ me ti hyɛ hɔ bi meka no wɔ machine yi so donyame Asɛm a meka biara me, me, ɛyɛ me, ɛna ɛyɛ nokorɛ nso toro Onyankopɔn ata so sɛ, mese, ɛnyɛ mo a momfa mo ho nto nkyɛn. Moamfrɛ me anka mabɛka no a, mebɛka nso me kamera ntwa. Ɛba koraa monyi mo ho mfiri mu, me ne no mmienu. Ebusua this week sɛ biribi ansi a biribi ansi bio because the level at which a Prophet Isaac Owusu Bempah ɛretwɛn no ano ayɛ den all because of Sunday message a ɔde bɛto abɔnten so. Ɛnnɛ a me ne wo ɛkasa yi, a classmate a yɛfrɛ no Honourable Chief akɔdi nkɔmmɔ, na ne nkɔmmɔdie mu na wɔkyerɛ sɛ Prophet Owusu Bɛmpa nyɛ sɔfoɔ da. Kyerɛ sɛ ɔnyɛ sɔfoɔ anaasɛ ɔnyɛ Prophet Owusu Bɛmpa, na mmom no According to Honourable Chief, ɔkyerɛ sɛ Prophet Isaac Owusu Bempah ɛnyɛ prophet na ɔnyɛɛ prophet nso da. Ɔyɛ ne classmate a ɔne no atena the same desk so in the same class ɛwɔ Amas. Ɛna ɔkyerɛ mu sɛ baabi a prophet nya ne informations wɔ a ɔde bɛhyɛ nkɔm no, ɔne ne nyinaa no ɛti wɔ the same place. Like nkɔmhyɛ a Prophet Isaac Owusu Bempah hyɛ no, baabi a onya ne nkɔmhyɛ no firi no, ɔno Honourable Chief, wɔn nyinaa ti hyɛ the same place, ɛna ɔdi ho adanseɛ sɛ Prophet Isaac Owusu Bempah no, ɔnyɛ odiyifoɔ. Adɛn nti na ɔka no saa? All because of nsɛm a Prophet Owusu Bempah awɔka wɔ baabi. Na ɔkyerɛ sɛ, sɛ anka ɛnyɛ sɛ Prophet Owusu Bempah kaa sɛ MP foɔ nyinaa yɛ nkwaseafoɔ a, anka ɔno, anka ɔnni asɛm biara ka. Abusua, Honourable Chief, ɛdi ne nkɔmmɔ ɛnyɛ me na meka yɛnkɔ ne nkɔtie ba yɛkɔ no mɛsɛ wo sɛ comment section hɔ nom yɛ wo dea meyɛ interested mepɛ sɛ mehu how a wo react to yɛ videos yɛmfa didi mu a subscribe ma yɛ page no mia dɔma no so sɛnea ɛyɛ upload bia nso na wo nsa bɛtumi aka. Ti a mese ɔnyɛ sɔfo no ma me nkyerɛ wo adeɛ oh to you ayi me me ɛna meka sɛ Owusu Isaac Owusu Bɛmpa nyɛ sɔfo ma me nkyerɛ wo adeɛ ketewa bi fɔ Owusu Bɛmpa obi a ɔtie bi ɛntie ne yie Isaac Owusu Bɛmpa na ɔwɔ asafo ɔte asafo meba o na ɔte asafo ɛyɛ mmirika ne bɔɔl ti na yɛkɔfa ne baa mass ɛkyerɛ wo nneɛma ketewa bi yɛde ne baa tie a mass ɔno koraa na ɔntua school fees ɛyɛ biribi ti na yɛkɔfa ne baa school ɛ scholarship ne yɛde ne baa yɛde ne baa no Isaac Owusu Bɛmpa fie a ɔfiri mu no mimi fie yɛ ɛna maame kyerɛ wadeɛ Isaac Owusu Bɛmpa ɛbaeɛ no tibia no ɔwɔ mu ɛne su a ɔwɔ mu meba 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 oh just a, a summary one just a brief one. ɔyɛ sɔfo you don't have to ɛni kwa sɛ ɔbɔ ne din tra saa. Sɛ sɛn. Ɔyɛ sɔfo Owusu Bɛmpa mesrɛ wo. Me se me se me se me se me se Isaac Owusu Bɛmpa. Prophet Isaac Owusu Bɛmpa. Wo bɔ to aso Isaac Owusu Bɛmpa. Prophet Isaac Owusu Bɛmpa. Ɔyɛ obi a ɔyɛ obi a ɔbaa mass no. Ɛkɔ wie akyire na ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔsakyera no. Ɔpɛ sɛ ɔsakyera no tie. Ɔkɔdii wɔn a na wɔayɛ wɔn ho akristofoɔ no. Wɔn sɛ yɛwɔ sukuu yɛwɔ wɔn a wɔn ɛyɛ kife a wɔn aka wɔn ho abom wɔn de bi wɔn bɔ mpa yɛ ɔpaaki so. Yes. Ɛna ɔde ne ho kɔdɔm wɔn wɔn leader ɔyɛ sɔfo nnɛ. Wɔn yɛ nipa bɛyɛ maame motu kyerɛw. Baako wɔ ɔyerepa. Ɔno na ɛyɛ ɔmo human resource ɛyi yɛfrɛ no nuako yes ɛna ɔde ne ho kɔbɔɔ eturu sɔfo eturu sɛ wate ne nka a sɔfo tiatia kɔkɔɔ kamakama bi ɔne ɛɛ reverend sali ɛyi prophet salifo amoako na ɛnam paa yes ɔde ne ho kɔbɔɔ wɔn abɛ wɔn bɔ mpaeɛ wɔ paaki so ɔnso bɛmpa gyaeɛ ɔgyae ɔde ne ho kɔbɔɔ twifefoɔ no ɔgyaeɛ ah ama sukuu asɛm na meka kyerɛ wo yi ah Meyɛ sukuuni a mewɔ hɔ a ɔno nso wɔ hɔ nso se ɛyi. Eti me deɛ meka kɔsia ne sɛ. Na woka group no ho. Oh, na menyɛ Kristoni o. Me menyɛ Kristoni wɔ sukuu mu da. Wate aseɛ? Eti ɔno de ne ho kɔbɔɔ wɔn no, akyire ohun sɛ mmoa no, ɛna ofiri mu. Eti mi mɛhu sɛ ɔyɛ sɔfo da until sɛ akyire mɛhu sɛ yɛse Isaac Owusu Bɛmpa nti ɔbaa no ɔba asafo na boys ni di n'akyi ee o ee na ɔmo de, but wopa busa asafofoɔ sɛ dabɛn na ɔmo hu sɛ ɔyɛ sɔfo, anaa busa me a menim no sɛ dabɛn na ɔmo hu sɛ ɔyɛ sɔfo. Ɛno na nkyɛn no, ɛno na nkyɛn no, Isaac Owusu Bɛmpa asɛm a ɔkɔ kan no n'asɔre dɛm hɔ, number one, ɔmo a ɔmo kɔ n'asɔre a ɔmo yɛ NPP foɔ, sɛ yɛ me a metu me ho fo, menkɔ asɔre no bio. Oh my God. Nso ɔka sɛ ɔka kyerɛ wɔn sɛ mo a moyɛ NPP foɔ wɔ ha deɛ, ɛnna mbɛdome mu nyinaa. Ɔnyɛ Kristoni, ɔnyɛ sɔfo. Obi a ɔba asɔre ɛto collection ayɛ sɛ obi a ɔde container asi baabi na ɔsɛ ɛhɔ nyɛ, ɛnso wogye ne tax, wogye ne tax o. Ɔba a ɔne ɔbɛtwe ma nso sɛ onim saa. Chief ekita fila. Obi a ɔba wɔ asɔre a otua tithe, ɔto collection ɛma wo sɛ sika no wodi bi, wo sɛ wobɛdome no abɛ ɔyɛ NPP ni, wonyɛ sɔfo. Deɛ ɛtɔ so mmienu, asɛm a ɔkaeɛ no, sɛ nka ɔka no tra sɛ kura kɛkɛ a, me Honorable Chief Abetea Akwasi Dapa nka me nkasa da because me nua no. But asɛm a ɔkaeɛ no ɛkɔyɛ atra a wɔn sɛ below belt sɛ wɔbɛka akyerɛ NPP party sɛ wɔn yɛ gyimifoɔ. Aw, bɔ tape no, obi ahwɛ bi. Bɔ tape, play the tape. Me nkasa nyɛ, play the tape and let everybody hears. Kata NPP foɔ akyimifoɔ, mebɛdo me party no nyinaa, mɛma party no alose 2020. Isaac Owusu Bɛmpa, obi atie mi a wopa mfa camera nsi mi so na menka nkyerɛ no ɔne tumi a me apu apu siakai Owusu Bɛmpa ma meka asɛm kyerɛ wo, ɛyɛ bragging bɛ meka no wɔ machine yi so. Owusu Bɛmpa atie mi a, me Honorable Chief, baabi a ntihyɛ ntihyɛ hɔ bi, meka no wɔ machine so. Ntonyame asɛm a meka bia me ɛyɛ me ɛna ɛyɛ nokorɛ nso toro do Onyankopɔn ata so sɛ me se ɛnyɛ mmoa momfa mo ho nto nkyɛn. Moamfrɛ me anka mabɛka no a mebɛka nso me camera ntwa ɛba koraa monyi mo ho firim me ne no mmienu sɛ sɛ me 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 ɔho mentena baabi nka asɛm nya asɛm o. Metena baabi ka asɛm ma wo a ɛfa wo ho no wokɔ wohwɛ akyire because ɛyɛ apa wayɛ. No, ɛhɔ deɛ me me mpɛ sɛ mɛkɔ hɔ. Dabi o, mepa kyerɛ sɛ me mɛka wɔ asɛm a because of the integrity of baabi a me ebi a mebɛtena ka no, eti ɛwɔ sɛ meka nokorɛ turo do ɛba a obi a onya problem. The point is that Eti nokora a meka ne sɛ asɛm no a ɔgyina n'asɔre kaeɛ no, anka yɛni time sɛ yɛsɔ no so because sɛbi sɛbi yɛsiesie yɛ fie, yɛyɛ yɛ fie yie, but asɛm no a wobɛkaeɛ no efie no so wasɛe hɔ. Wɔn sɛ hɔ Owusu Bɛmpa ma obi anlose election da. Owusu Bɛmpa ma obi anwini election da ɛwɔ ne tumi. Maame nkyɛn mu adeɛ. Baabi a ɔtie ne nsɛm bɛka a nkurɔfoɔ hu sɛ ɔyɛ powerful no, me se mo na mo mpɛ sɛ me mɛka ba mɛgyina me machine so, obi apa ɔmmra Ecos TV, ɔhwɛ Ecos TV, me mɛka kyerɛ no. Ɛno a meka sa sɛ ɔhwɛ me video a me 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 cameraman wantwa hɔ, ɔtwa hɔ to abɔnten anka me obi ahu. Me se nipa no aba. Dabi o, me me bɔ nipa no di o, ɛna me nkyerɛ baabi ko o. Me me kyerɛ nipa no tebea a ɔka asɛm a ɔno bɛka kɔ abɔnten. Me kyerɛ no, nipa no yɛ kurukuruwa tiatia. Ɔyɛ kurukuruwa tiatia. Asɛm bi a Owusu Bɛmpa ba abɔnten biara bɛba bɛka ɛna wei bɛwu, ɛna wei bɛto, wei bɛsi. Me se baabi a ɔtie no bɛka no, me me se nipa no tiatia kurukuruwa, ɔte sɛ waa. Me se me me ti hyɛ hɔ bi. Meka me maame ka Nyankopɔn wɔ soro. Ghana yɛ a, Kumase, Kumase yɛ a. Mesi Kumase yɛ a. Ɛnyɛ nwura mu na tumi wɔ o. Efie bi a tumi wɔ mu. Mesi Kumase yɛ a. Oh. So otie mi a, menka baabi korɔ ba mesi otie mi pɛ obehu baabi a meka. So deɛ woka no, we don't associate, we disassociate ourselves from deɛ woka. Mo koraa deɛ mo disassociate mo ho dadaada. Ɔnso bɛmpa tumi bi ani ne ho. So ogyina baabi ka kyerɛ obiara anaasɛ ogyina Ghana ka kyerɛ obiara sɛ ɔno Owusu Bɛmpa ama wei ayɛ sei wei alu ai wo maame kɔ a gya mɛnsan me. Ogyina baabi aka kyerɛ Owusu Bɛmpa gyina baabi aka sɛ wama wei awini election, wama party wei awini election, me me se me Honorable Chief se obi a otie me biara nkɔka nkyɛn ne sɛ me si ne huu ɔboa ɔne tumi, ɔne tumi, ɔne tumi da. Na wo na wompɛ sɛ bɛka no ɔno machine so. Me se nsɛm a ɛwɔ hɔ no ɔho waka waka ntɔkwa a ɔntumi da ɛwɔ wiase mo de mo hu video. Yes, sɛ me meyɛ party ni, woka kyerɛ sɛ meyɛ gyimifoɔ hwan ɔma awesa ahyɛ ma no. Me se ɔmo a ɔmo yɛ concern no, ɔmo awesa ahyɛ ma no. NPP foɔ a adidi atɛm ne ka ɔmo no, ɔmo awesa ahyɛ ma no. Ɔyɛ ntena ɔma ne nkɔ saa sɛ me respond no, me na meka kyerɛ wo na sɛ bibifoɔ yɛ nyinaa yɛ adwene yɛ baako, ɛba ɛdodoɔ bi adwene yɛ baako anaa wonim saa? Ɛhɛn, eti me mete hɔ no, sɛbi ɔmo a mekasa a ɔmo ne ma yɛ adwene no, ɔmo tie, ɛm tie hu sɛ deɛ meka no ɔmo foa me so, tumi nkɔ so nka. Okay. Now, wode ɛmfa wo Reverend Owusu Bɛmpa deɛ no nsi ase because waka bi a. Wana akɔfa baeɛ. Ɛnam sɛ waka bi a yɛ. Menya nwie o. Ada bi na Owusu Bɛmpa. Menya nwie. Mewia no ma bɛka Saturday election. Saturday election deɛ ketewa bi. Ɛno na yɛbɛ bi yɛde bɛkɔ bi. Saturday election yɛ ketewa bi. NPP Saturday election ɛyɛ ketewa bi. Na Owusu Bɛmpa di di atɛm na ɔkaeɛ no. Ɛno na mepɛ sɛ obiara tie ne yie sɛ ɔne tumi a ɔde dome obi. Ɛna ɔne tumi a ɔbɛka sɛ party ntumi mma power. Ɛna ɔne tumi a ɔde yɛ bibia wɔ wiase. Ɛyɛ adwene na ɔyi so na ɔde daadaa nkurɔfoɔ. Wo a wowɔ n'asɔre a wotie biribiara no, me Honourable Chief, I'm telling you the point, I'm telling you straight, ɔdaadaa mo akyɛ. Mo ba mo mmɛbusa me ne ho asɛm. No. I know him from scratch. Saa nso na obi nso nim from scratch. Me, me deɛ woni me, woni me a meyɛ da mama ba o. Me meyɛ mama ba. Me meyɛ mama ba, m'ani aden a mebɔɔ bɔɔ paa kɔɔ school. M'adwene mu asɛ abie. Otirim yɛ wo dɛ. Yes, m'adwene mu abie. Mama ba a, yɛagyegye ne so, ɔbɔɔ bɔɔ paa, n'ani aden kɔɔ school. Me baabi a ɛhɔ yɛ, ɛhɔ yɛ nsɛm, wo classify ne sɛ nsɛmɔne area bi a, matena hɔ da. Me Honourable Chief, wotumi yɛwɔ me Kumasi, yɛwɔ me Subin, Subin, me meda Subin mu, wotumi me. Nti wo tumi bi ntumi me. Tumi a ɛwɔ wiase nyinaa yɛ Nyankopɔn, Nyankopɔn nso tumi na ɛwɔ so, wotumi me. Enti adeɛ no a ɔka no, wo nso bɛmpa. Mepɛ sɛ nnɛ obiara hu no sɛ me, menkaa no da o. But party no a wokaa no no, sɛ me medɔ me fie na me fie ɛyɛ Aduana fie na sɛ wode di atɛm a, woaka me. Mɛma mpanimfoɔ nyinaa atena ase, me mɛ respond wo. Okay. Because me, mema wo, mema womfa me fie anim nyɛ fam da. Kɔ so wonni tumi biara. Sɛ NPP wo wowɔ tumi na wode ɛyɛ nneɛma bi a nnɛ meda no adi wɔ mo afidie so ɔno business a ɔyɛɛ no wɔ NPP mu no ɔnka nkyerɛ Ghana nyinaa eti na na ɔmkɔkye no no. Obiara nyɛ business bi. Me se ɛ ah ɛyɛ a mekasa forget it. Me se I should forget what? Wonim hwɛ ɔnso bɛmpa asɔre no a na ɔgyina hɔ ɔka ɔdi atɛm no a wɔse yɛbɛpɛ no akye no no ɛnɛ maa ama ɛkyekye yɛn. Mahama ɛkyekye yɛn na ɛɛ wɔde eti na ne yɛ yɛbɛkye no. Ɔnka nto Ghanafoɔ tirim sɛ sei ne sei ne sei ne sei na meyɛɛyɛ. Eti na na ɔmo bɛkye me. Ɔmfa nsɔ so. Business na na ɔyɛ na. Oh, wosi ma nka me mie toɔ. Ah, ɛna me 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 fɛ ne ntoma ama wo sɛ ɔnda na di nkyerɛ Ghanafoɔ sɛ business na na ɔyɛ wɔ ɔyɛ na ne yɛkye no. Exactly so. Eti prophet wote hɔ na wohyɛ nkɔma ne yɛabɛkye wo. Wohyɛ nkɔm a ne abɛkyew. Yɛsɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ a wɔahyehyɛ nkɔm ama yɛakyekye wɔn. Hwan a? Oh, Jesus ahoɔfɛ hyehyɛ nkɔm ma yɛyɛ. Oh, yɛwɔ nkwasea nkɔmhyɛ. Ma menka asɛm nkyerɛ wo. Owusu Bɛmpa, ɔnka nkyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ business no a na ɔyɛ a yɛbɛkyee no no, yɛde police bɔɔ ba ne so no. Ɔma ne da adi. Na ɔnyae sɛ ɔde na na wonim ɔmo a na Ma menkyerɛ wo adeɛ. Ɔmo a ɔmo a na ɔne ɔmo yɛ business tiee. Speaker, wonnim ama menka na wɔn ahye nsu na nipa tie o. Me se, wɔn a na ɔne wɔn yɛ business no, ɔnkɔ wɔn so na ɔnka nkyerɛ wɔn sɛ, sɛdeɛ ɔkaa yɛ a ɔkɔɔ yɛ ara kɔsi Nana Addo so no, ɔmbɔ wɔn din nkɔ na ɔnnidi wɔn atɛm. Ba mɛma no mfra mfa mfra party. Ɔde fra party a, me I will go after him. I will go after Owusu Bɛmpa. Head to toe. Obiara ni hɔ ɔbɛ stop me. Okay. Eh, wo nkoa no so na wɔ evidence a wo ka. Me se, business na na ɔyɛ no, ɔnka nkyerɛ Ghanafoɔ. Na ɔyɛ business. Ah, na wohyɛ nkɔm a ne abɛkye wo. Mesi wonhyɛ nkɔm yɛ nkyɛ wo. Ɛyɛ problem na wɔne obi nya. Wɔhyɛ nkɔm saa na ɛdɛ na ayi wo se wo na ama yɛ ba power wo na aboa yɛ bɔ mpaeɛ which me I know sɛ wo ne tumi bi a ɛyɛ frakada wadwen na woyi su but wo se wo boa yɛ na wo ba yɛ na yɛbɛkye wo. Fa sɔ so sɛ na meyɛ sɛ nti na mobɛkyee me. No, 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 no. Ne, ne, Then you don't want to listen. No, the issue a ɛba yɛ wɔ regards to Agrada, ɔne Agrada na enya issue ɛna wɔn kɔfa no. That one is different. Menim deɛ wɔka. There was a problem before Agrada. He should come out. Ɛnna mi nim. Ɛnna mo mo nka me me throw challenge to him. I'm sitting on your TV station. I'm throwing a challenge to Osu Bɛpa sɛ ne next preaching ɔbɛ gyina n'asɔre dɛm preaching. Ɔmbra out to say na say na na me ne wei mo yɛ na na akyi ɔmo fɛ akyire abɛkye me ti na me didi di mu atɛn na me yɛ sorry ɛyɛ wei mo that will be solved. Nti abusua, everything shows sɛ people are not really happy with Prophet Owusu Bempah all because of ne message a ɔde bɛto abɔnten Sunday atwam yi. Many are not really happy with Prophet Owusu Bempah to the extent sɛ even NDC foɔ koraa mpo no efiri wɔn camp ɛredefend MP foɔ sɛ nea Prophet Owusu Bempah ka no deɛ wankasa yie sɛ ɔbɛdome nipa bi a ɔbɛto aba ama Dɔkta Mahmood Bawumia anaasɛ ɔbɛto aba de ama NPP party no all because of sɛ ɔma yɛ nufunsuo bi. Baako de to information sɛ ɛtwa no deɛ sɛ ɔmo di kan apa ne kyɛw baako o, asan apa ne kyɛw mmienu. Yeah, prophet sɛ ɔdemande another apology. Sɛ aha yɛ too much. Comment section hɔ nom nso yɛ ɔdeɛ mɛsɛ sɛ wadwenkyerɛ a wowɔ no drop wɔ hɔ ma me na mehu how wosi fa react to yɛ video sɛ fo de di mu a subscribe yɛ page no mi adɔma no so sɛdeɛ meyɛ upload biara so na wo nsa ɛbɛtumi aka makra.